My Ghana Media TV na Ubusua wo ehwe yama wakwaba na adeshima ma wada romani de no obuo kwa so enne da edi kan a waba My Ghana Media TV channel isu na wabomoden emia subscribe button no so na wabeka yeso yebusua no ho na etimi aboa ye pa na adeshima ma His Excellency John Dramani Mahama Ghana Mampenyin Gusua or an appointment. I mean, war pony ni to me be the ama adeshe be the most so betimi aboa no said the bear na mamu betimi and so a jina brane. Na dibre ba kwa ene wabo openyin bi din se won kono koye adwuma ehon nsem akoye detwa ewo Abefonten tan so agese I had discussion on various social media portals and then also TV and then radio stations ahodoɔ na ɛno ɛyɛ National Lottery Authority Director General dibere no na meka ho asɛm yi na ɔpanyin owura John Dramani Mahama de saa so na hyɛ ne nsa no wohwɛ ɛsom a wɔwɔ mu a na kyerɛ sɛ ɔno no ɔyɛ kramoni na ne din edi Mohammed Abdul Salam na yɛbɔ ne din ewie no nkrɔfo ahyase a wɔn edi ho nkɔmɔ bebree ɔmo kyerɛ sɛ ɔpanyin wɔyɛ kramoni na wohwɛ nkramosom nso so emu a kora no ɛkasa etia chacha na ɛnɛ yi yɛkɔbɔ kramoni ne yɛde chacha dwumadi akɔhyɛ ne nsa no amanfo su sɛ saa dibre no ani kwan sɛ ɔpanyin Mohammed Abdul Salam ɛgye ɛyɛ saa dibre no na abusuafo ɔpanyin aba abɔnten aba bɛkasa sɛm no kɛsɛ ɛnɛ ɛyɛ January 18th 2025 ɛnra na ɛyɛ January 17th 2025 which was Friday okopie mu wɔ National Lottery Authority ɛma ɔpanyin a wɔhwɛ anim sɛ ɔbɛhande over the ama no ɛyɛ Owura Samia Oku ɛyɛ ntotoɛ no bibia kama wadane akyiri de ama ɔpanyin di sɛm no kɛsɛ Owura Mohammed Salam Abdul ono na ɔyɛ National Lottery Authority wɔn mu Director General na wɔsa dwumadi n'ase no ɔkasaeɛ wabrɛ yɛ handover no de ama no na wɔkyerɛ mu sɛ watete na wakenkan bi atietie bi sɛ nkrɔfoɔ gu so ɔmo to na yampia keka nsɛm bebree sɛ wohwɛ ne som na keni kwan sɛ wɔgye sɛ dibre ya Owura John Dramani Mahama de ama no ɛno na wɔkyerɛ sɛ Owura Same Awuku a ɛnɛ wɔgye tumi ne de afiri ne hɔnom na nso abɛto adwuma no so no ɔpanyin no sɛ wɔyɛ Kristoni na Yesu nyinaa nim sɛ twerɛ kronkron na ɛyɛ Bible a Kristofoɔ yɛ gyidie no ɛkasa etia ɛyɛ chacha enti Owura Same Awuku enso ye Kristoni mapa na nso ne nyinaa mu no ɔgye dibre no ɛkɔbɔ adwuma ɛboaeɛ enti onim mfomso ɛwɔ ho sɛ ɔno na akɔyɛ kramoni na yɛde dibre de ama no nkrɔfo bebree enso ɛdeto aboɔ ɛba park so ɔno deɛ ɔgye die sɛ no kwasɛm ne sɛ ɔyɛ kramoni ɔgye tum a ɛnyɛ kotrobodo kramoni bi a but ɔgye die sɛ dibre de ama no ɛsɛ ɔnkɔyɛ ɔpanyin a obɛhwɛ Ghana yɛn chacha dwumadie so no ɔsɛ ɔno de ɔgye die sɛ bɔnefosɛm bia enim sanse sɛ dibre yi nipa wɔgye afiri no ɔno nso yɛ Kristoni a ɔno korea so no ne som ɛkasa tia chacha enti mo amgu so a mo kasa mo toto a yampia ne ade no ɔnti obia case ɔno de onim ni sɛ ɔman no na ɔba abɛsom na ɛnya adeɛ sɛ ɔbɛposoposo ne ti sanse yɛ akwanya nipa bebree hwɛ anim sɛ wɔn nso ebenya ɛwɔ abrabom sɛ wɔ hɔ no mane ato nsa afɔ sɛ bra na ɛbɛsom ɔman no eti wɔn deɛ som na wɔkɔ akɔsom wɔ National Lottery Authority no waboa ne ho ɔmma de amanfoɔ keka no ɛmɛ distract no is very prepared to focus on the job and deliver eti ɛno ɛne asɛm baako a ɛdwa go mɛma wɔtie ɔpanyin no kitahudi a wɔne one of Greater Accra based radio station CTFM ediye na ɛyɛ na so drop your comment wo so akyerɛ wadwene on the comment section hɔ no mo ɔmɔden sɛ ɔbɛ subscribe to My Ghana Media TV na after visit our online portal myghanamedia.com. Can you confirm that by a letter dated 15 January 2025, John Dramani Mahama, the president, through his secretary Callistus Mahama, appointed you
as CEO of the National Lottery Authority? Well, not only can I confirm, but I can also tell you that today, Friday, I was at the offices of the National Lotteries Authority to formally resume office as the Director General Did you of the National Lottery. Of the National Lottery Authority. Did you lobby for it, or it was just given to you? Well, that is another matter. Politics, I cannot say that it was given to me because I lobbied for it. Neither will I say that I was just seated and it's given to me. The very day I joined NDC, I developed ambition for growth. So I see it as a part of the path of my growth. When you are campaigning for the NDC to be elected with the hope that you may be given an appointment, was the NLA the place you were hoping to go to? There is nowhere in government that I ruled out as an opportunity. If I'm given to serve, I would not avail myself. Nowhere. As far as the laws and rules of Ghana allows for that system to exist as part of our governance, I expected that I could be given any role to play in government. Insofar as it is not illegal, I had that expectation. Okay. Now, this appointment to the NLA, did it come to a shock to you, or it came as an exciting news? It came as a very, very exciting news to me. Very, very exciting news, personally. Yes. Okay. Now, the issue in question now is the attack you are facing on social media from Muslims who say, first of all, are you a Muslim? I am a practicing Muslim. I'm not just a Muslim. I'm a practicing Muslim. But I'm not a fanatic, neither am I an extremist. Have you prayed Maghrib this evening? In fact, before you interviewed me, you should have been seeing me on video. I'm in my white yelabia after Maghrib. Great. The Muslims on social media are saying, and even non-Muslims alike are saying, as a Muslim, you should not take up a position as NLA boss. What do you say to that? My predecessor is a Christian. I don't know which part of Christianity allows for a Christian to assume that office.